Nyom adioson nkron. Onyankopon amanama ba wajapadie mu wagu wasɔre fie kronkron ho fi wama Yerusalem ayagwago wode wonkoa amu ama wiem noma adi wode wahoteefo nam ama asase so mmoa wahwie wo mogya agusa nsuo de atwa Yerusalem ho ahyia na de osie won ni ho yaye ahohora ama won a wɔtete yɛn ho fedie ni ahiye ama won a wɔtwa yɛn ho ahyia enkosi daben erade na obubefu daa na woni nkuntwe aderse oja hwie wabufu agu amanamaya a woni wo ne ahini a wo mowudin no so na wamene Yakob na wahye ne tena biase nkai akanifo amumuyɔ mfa ngu yɛn so yɛntem ma wayam hyehye mehia yɛn na wabrɛ yase fom dibua yɛn kwagye Nyankopɔn udin animonyam ti na yiyɛn na udin ti kata yɛn bɔne so adeti na manaman ka sɛ Onyankopɔn wɔ he ma wonhunu amanaman mu yɛn anim sɛ wotɔ wo nko a mogya wɔka gu yɛn so yere ma ɔpokyerɛni apinisie nuru anim sɛ wo nsa kɛse yɛteɛ no kura owuo ma na ahohora a wɔn a wɔtete yɛn ho de abɔwo Awurade no dane no mpranso gu wɔn kukum na yɛn a yɛyɛ wo man ne wadidi bia ngwan no yɛbɛda wase daa yɛbɛka wɔyɛ akyerɛ awɔ ntotoaso nyinaa